fie. Yeah, me kwa so ano no. Nti se won kwa anka sika na ba da nka ba 20 million. Bonda call. Merci. Cool. Ça va? Oui. Bien. Bien si. Abusa pa yen tua ka print tua da ma. Do ade na nim kwa je bosi anko ko. Enti adwa wo so ni na abusa adwa sale akọ. Adwa sale ja mi akọ. Adwa nti bosi offer abusa pa ni. Te so ba sa adwa wo e ka nyina egu mi so. 20 million. Te so he fa na mi di mi ti ko pempem. Ma ko 20 million de ba ba tua meka. Abrawe. 20 million kra no. See no say the SIA. Enye 20 million bi. He says me nka me boam mienu na me fa 200 na ye 2 million no nti se no me yamwa nti mesa de aka ho amna sa be ye 2200 na 22 million no akopɛ bisia no abusa pani enti do ni adwa moye mi ni enye de aye wo che mo de mi ni mi ti no kwa pempem mo so na mi enko ma kwa papa mo san ni bi na mi da ba ko tia ma tweye ma sare nsa mo je me che nyina me hu wo ti ofa nyi mi kwa se na me fi na vera papa dia che forna ragazza na vedi ma oh 1 minute me fa ju ba fa ready na mo ju ko to ba nchimole mi kofi Achimole to see this na Pienkan Entry give 30 cents to go ne that's way me se me kwose wa o wa be na sin kofe zona na yi ni mo bibi akọ kama won e kama se wo ba se me ga twen tent oh ne me das pa ni shawai sa nyam fa su bia ho fina kampete mi sinkunya ye krokro wa bi wo ablabu ade na mo so metwa waka na ma fa ma no dey pastors so we say wo ye fange so me ye fambo yeah tenze me nijo pe me no company o pessoal me chimp na sa na ele na wo refi won me ni gelu na wo ge fam ho bai uni ge akono ko pebie uni ge awo ka che me fam ho bai maka chom se me pawana tent no so ama fazu na me nti na ba twen sa tent ene ne wa ye du no hu ka che me mpel me kam so wali wi what it du sugar ke go fia ya po mienu ma te pa ya po mi sanre aba ya you go chop po mienu masewa na mi ntwa me sanfa mi fa nkai no nto ho mate ate wa hine me das oh ade wa ma me ahweje me se me das na afia wo san so nnu undi ze police ni won ya ma wa yi ga kra na o pini kan jaro dam ahwe je so aka ahwe kan ka fo ahwe ta fre ba lo oh he me pede o yeso what be di de me na your first once mu hu se me twom kran kasa mo e de nsoro no wa hye me da ahwe je ba ko pe ya ma na o ba ro je me ba kuma nka me
Me ko ba abi de fu mi lo. Abaya. Na uti so yene. Mam pese me kokoko. Eh, na na ye de ni mu. Ka me talk my bro pana, me am refi. Mam me pese me chi. Pese me yene natural. Na ye basasa no. Ma ye no na ye mfo. Mam ma hwe no hwe me ni. Di no ti na ye ni anko. Why? Yo. Nti me ko hwe won so. Ma me ma tie. Mo ho ye de. Ah, auntie Adwa. Obata. Eh, una e fo ma me ye wi. Ma mi so me na so. Ma na ma what to say. Ya mi adum ne ho ye. Ka da ko nta mi chia. Yo, so ho ye de. Ya mi adum mo. Eh, auntie Adwa. Ma me da wase. Mo ye di pa ba yo. Eh, je say nipa ba ya agro o ma ya de. Wonim se eye de se fun e se fridge ma na ya de so a wonya se wi na ho ato. Oh, why say? Eye de nyame anim eye kama. Nipa ba de do. Na nso so asamala nko. E dey say dem. Eye na ye ka susuro. Eh! Nipa ba ye. Eh. Sa o se de eye je sika nyina o. E no bi wu asisa. Brasba wa aduane wa buffet take away be ye na ntwe be ku te say. Awo mete kwa. Ade na ye one day ade da ko ne de wo da ko ne di wo. Enti na ya na ye last respect. Anakola so true. Anakola so ne maame na wo no. Na ke say e ka ba. Enti wo ye na abusu apanyin no no. Papa ni mu a wo da ekufie wo da abusuya no. Wo se nka ne sika 2 million na beti afiri mu. E ke say yan ya aka ne de ye nfa de aka. Me da am simi ntua akora. Ami hwa me ni abra no e mobo. Nti nkomo na me ne odi ye wa asase no. E na mpese me ba ye ready say me ton nti nka so ye ready a. Oh. Da yam di sika na kakra ati subi. Oh, me nti me hwe mo no nko a e moka no. Asase atoma se be wa kyere me. Sika ne kwa akwanto ma. E ko fa ne me ya na loko. Odi sika ne tu kwa ko mankofo a na loko. It is getting your appointment. Plot I. Me maame plot na mpesa me to e kanum 5 acres. E na me nua na abena de me maame de no de o doso no mfa nchen enso ye 3 acres. O de nso e na mfo so baby ato. Enti so na na atwe medi wodwuma. E me na mfo ma ringi won ma ba ne aba ho. E mpa so je me 2 plot. Obesa me why ye na say. Ani esa de won na mfo no to 5 acres na 3 acres me twa 2.5 ama na me half ama abena dase. No be dua kwan so ani me ko so dase. Why me na mfo be ba ho na ehun ye be ye why. Enti nso why. Oh me makana na so why. Bye yo. Bye. Mane ya. Business ani ya ko na ko komla si dan kanu aka. Iso so du wo fo. E ba de wa. Sana busu bi bia o. Mami, eu vou ba why? Mami, eu vou eu tinha de só eu tinha de mim go pra. Mami, eu vou ba. Esse we uche bi. Safo. Abraham. I want to say. Safo. Te den yakopon ase. Eye ne kosi say. Safo eye. Wo ba fie be kan bibia sa me mpebosia. Amen ye ko hu abusu apani. Me ni adwo ye. Eye ne ba ye wie bibia ko pa bosia wie o ma wuro kana gu me nkwam so se me nkwam me mfa kana me ntwa kana o. Oh, ade. Eye be fie a abusu panyin to obu ase na watena ase na wo de asem ne ba bia do bia de atoto na no de kan gu so. So yin gu me nkwam so. Sesi mama na eso otwa so. Oh, hwe no wanyi se bia na damfo maami bi na ewo. We de wawo maami o. Ti edi nti na se wo boka, we di nti na wusu o. Wawo maami nti wo boka wo ho anye hwe. Wo obi wa sofo me si ye tifie kra na enu aduane wi a. Weti ma ye honhon sa wo ni aduane no. Wo jesi wo. Oh. Enye hwe, why? Wo maami na ewuo. Na yo maami ayie, enye hwe. Wati, nyame nti ebe yi. Why? Anu a shop wodi. Na se me hu machi wa so sa. Aha, se wa. Na se wa so ba nye fe. Wa so ba. Uma mo tete unyam sumu na nse wo soli a woni nam bachire na no me hia ayi tokromu ho na me tu ofo say wo soli ba nyefe kika wo asoli wo so na nse me ma bi se kamle Sunday school show nsa but wo ntene ho ma be sofo ande enko ono sofo me kasi onno mesini enko asori a oma Sunday school dana kam nkwanya ma na simi nko bidien
Ya kwa so ya asija. Amu Muhammadin. So, and my ba was said, "You mushi me dwuma na aboa na mabra basimu ye." So, mo tana tina fie say de nima bebre na bere. Ebeba. Ta mo Muhammadin na mo kam ho. Why? So the message kwan. Ba meba fie. Why? Meba fie acha mtapa yima me why? Ma bi ye so fe bi ya. Yes, I know you forget the Krakano confession if I upon this BBC house. We have to have no count. Yes, I come here. I know you because I could do no one. I cannot put you on Afra. One of the children, then what you about to be out? Then we'll be a cabin to be a more. Rasta. Nada. Mama to me sabadasa say so. Assassinato. I can't say. No one. My son, I don't know. I don't know what's assassin. About me say. Na we say no munya asase mu nim say asase. Ma me kan kire assassin me tofi won kasa wunu ante adwo a fa akira bia kase no ko fa soro sa bete no e ko fa soro sa bebesire na siwo ya kwa ko do bigusi fa sa be fa e be fa soro sa be si be bia ko do toyi ahanyina ka ho. wasasini anya adwuma asama kan munya no mo sesa mo seka no mo no mo fa asase so kwa na menya kwai ma me won to me say mo asase e be do asase so ye na e to asase me ma yika ka o sika kakra o mini sika kakra o na na dem fa me ho bai enti ya to what in America chono e no dem fa me ho enti sa wo da ma me tutumirika fra asase so mene so nya den enti teme nyesa me hwitwa o papa me donya me sika o di agro se de me se twa na me do na be si fa wo fo mu a gifty twa na from wo say yes sure me titi mo me to asase me pese me bokro no nti me to asase asase ni ko to fini ni anti ajo no anti ajo wa mo na mariana munya juma Dokura come de me kura. e dia man tiri bai e wi ani asise ka kra gu so wa Yo, na mi sa sa de. Sika ye moja la palaza. Nti asase na koton unkwa na sika ni de ye de. Asase a me koton ye. Me de bi akoto ekoba. Hey! Nti bana wan kan tia me hwe udi akokotu. Me kan kire wo ko wafuo ni no ana. Sika ne ya odi afuo ni ya odi a. Come out yourself. Me di mi sika bi akoto ekoba. Me di akoto atwema wura bange no. Man bi na mi nko bi aba ni o. Nka dia obenya. Onim se de ye bo wo. Me ma sika ni bi na fa kotena ye na masoma onum ana. Masoma onum. Nde ma mfa bi o. Me mfa ho. ajoy ma Ya so. Me chia mo kanfo. I didn't asase no ton Asase ben. na ma mi asase no Na ma mi asase ye odia. Ma mi asase nye odia. Eno bebu sasa de ntina asase me ton ye. Me ka cha mo sa mo mi onkoto asase no ne ofa. Mo se mo nton na ma ton asase bebu sam se ma ntina ma mi asase me ton. What is all this? asase a ton ye so o ton ye so abusu asase no asase ton ba mi di Me na me ye sovia. Me nye sovia. Sovia for na twitwa asase ni sise wonya problem wa asase ho ko sovia for no ko cancer ko benya ma. We di nko san kan ba mi fi o se bi. Adi na wo yesa. Adi na wo no nua nimpon e wo ho. Na wo ko to asase won tuma ma bona mane. Wo ton kura won se an to asase no se atwa ni de ni bi esa. Hey, gawoni. Mimi ye gawoni. Gawo. Mo gawo for masase da kroma. Gawoni. Mimi ye gawoni. Gawoni ba. Masase wa ha. Wo ka wuti nka ze se nka nantwie na nka wo ka wo so. Na nka wo ka wo so. Wa begina se ma me adenti na ato asase no. Ma fa asase. Enyo no wa ye bi. Wa hanum gawo for asase na ya. Abaga chem se me ye nyema bia ye. Wo ni asase ni. Wo ni na asase na me ton ye. Ha? So ni se mi na me hwe am kokoso. Wo hwe am kokoso. Ti bi go asa me so me ka bi. Wa bodam. Me ma hwe kokoso. Wo be kwa kwa ye lecture no hwe kokoso. Why you want to say pampers na? Eja. wo ba hwe nkwam wa no tum ya kana so oyini ne ya de nya na ya ka no wo be so ja mo fa utimi na me free aba ba nya kwan ye wo asase
Why you want Yes, me you are dancing. Oh, you are dancing. Why when we think this is you are dancing. I saw no bishop and you are dancing. Not have been a canal. She said, no, to be an uncle to or confirm the number. Not be me finding your head. I'm ready in some night. I'm ready, baby. I'm disabled. My wife. Thank you, my wife. Tell me your pine. Mmoa Mama je kwaji pizza mra me. Ene ni fufu. Me ko bia ba o. Come nyama sam, oba ko bia ba abeda, oba kura da o. Thank you. Mama se kwaji pizza mra me. Box. Echiwa no. Oya na nya akokwa nko anu so mra me. Ni busaw. Fini we ni da kwa ye monche. Asase no maami asase. Eye ebusua ni nyina asase. Mina minu aba no na asase no mitimi kasa media eyi ba e kan ye nkoto ho ameka kire se da bi asase ne de ye toni anko wa ma meto asase ne ye nton unu aba mama ne se waton asase no se wo ka no wo se me maami asase mini nimpom enye nchen enye maami nua ena enye soa mia me maami owo mi na asase ide we de na nke ni se wo ha ho kura na abusa matonda dada ajwa ni bisaw kwampai na wonam so a wotim koto abusu asase wo maame no a ono asase no odidi so no wo maame ni ono ana asase no ni die o ye nananom awonto atoaso na aba na abesi so entinye wade se wo mo di atonto wa ye di ba fa mafa ka chichide mi na fa kan ni eni penti na nyame bo asase etu wo nyina wo ma ho Mema, menye wo mo ho sai. Na wo gire wo ma ho asase e de atwanum. Na asase ne menum na mini twie. Wo ne de amde ye. Wo se me che de amde ye. Wo de ye. Ja 5. We de nwa sam nye ke. Asase na waton se sia no nto wonim se eye abusua ajapade. Abusua de yin. O fa so so da wo ne se. O to asase ne wie ye a. Wa to asa fa me de fa. De wa sa kwaye no wo fa. Wo de ba asase ne. Yo. Ene e so we afo no kra na mo ye sa. Ene wo de so wa sa asase ne bi abaka ho dia. Ene ebusa so we afo no. Wo no mo case, wo no mo case. O bishop o tie kika. Hwen kwasa sembe kika. Ajwa. Ofa. Asembe na kan wo si wo de so we afo na wo de o de wo case. If se me maami asase na me ton na asase enti se na asase ni bia ba mu dia na e so we afo no ene e be pese ne me ma o tia se wa double case wa double case counterfeit e na dia koto wi no sika no abodi ya me sika no o be fiaba ofa sika no abodi ya no o be fiaba ofa le sika na me mpanka me koton me be fiaba me di sika no bi kura kwa me yem enya de beti aba me kura asase we kura to anka me kura no be ba asase so me kire kura wa dey ayo kwa be ye nkwa na ashe sa ko di sem no a aba oso no meton ma yese sadia no tuba no e che de na we na ye first awodi am se me di akohwe dia we na ye first o ka che me di akohwe me mata asase ton eno di ejai asase ton de ejai me de nyame ni nipa me di ka ma to asase o eni ba me bre to asase me kura de me maami asase obi okura asase ni wono so no aton adi me de ma oh mother me maami asase ma to e ka tonto de anke firi nkran de ni wo obi a wonkran no oton asase e de kumase no ya nka asase ni nyina ayi otumfo de o woton ya anka wo ba ma to anyi ba bia wo mo to bi ni wo mo dia yo mo nto ni me to wa da ne hemfo na mo to asase ni ani asase we de o ntimi ton asase we mi to ntimi ga nu ma to di mi ga manu uni e wa na so woni bisa dia be mi di ni ho abro asem papa ni obi obesi asase no so no so oni miame mebo ntuo obi obesi asase no so bia mebo ntuo wo de sorry ko mate bu so pe me tire na mo na hu Blasta. You say, Adwa. Ofa. Apa be kasi. Sofia. Sofia be kasi. Be ya maji. Nada wa ji mi o na. Nadi de baby u de. Abisa banya se mi akoi. Nadi de baby no o kasa no. Nada me ba ta mo wa de bla Hawaii. Action.
Adwa Over. One. Yam said Me. Anyumre me buy anya bon. Cry dia ba betu. Mama sawa so when you ask the na. Okay, still rolling. Aha, Still rolling. I'm for Nico. Who before Chala po? Who before I say? My something. The tell you Bluetooth. Voice, voice, voice.